bete men kasa meba na bede ahosepe o ye kwana ba paso abahia mi o ye se na ebe sisire kura na amamani agye mroso ana mpacho wada Roma maka ni sei o hwa amre na o ye tie kakra de na amre meba ha no nte sadamfo na ogege tata no na o kan mamre bi amamre na man kire ma hwa bi no bante ase na binum betim kasa be kasa na kese be pese be kire se nya be sokura ke ni nyame o suri nso sokura o de usa wa Dormaahene mfie apem ahensia aduanan 1640 e ko ba asa hene na o ansa sesreku oye mre ohu mpanimfo ya ole miniwa nuaba na osiso no me manta apo na atapanyini oni akonya okohu binim so ala atakuma no ni akonya saa de ekodi amanfo tim ankyare na oto binum babape yanyini binim bebekuma enam santi ema ekoye te se manana na mu wotete ete akoma monwene so yemu nso miensa ka akoma monwene so munnan ye se ye ma yemu nyeden tete ye free akoma monwene so ye ko nya na wase bebe friend nsawam ye free nsawam ye ko bo ye free bo ye ko asuonya asumeja ye free asumeja ye ko kumawu ye free kumawu ye ko sintreso ye free sintreso ye ko banso ye ko tentebepo o ma widiem abisim ye ko jamai ye ko asuofri Cote d'Ivoire enti anya de na nya won asa hon hene be oyede odidi sintreso na konumi so wa ko mo no Cote d'Ivoire na ka say na oson na wahu emra mo bedru baabi na ndabeka na asante no na sabia he nyina na o hyen wana ase dan kirahene nse bi nbe asante kotoko ukuma apema apembeba na abono fo so hunim ho de be abono chene apem na abono chere o chene apem no na mechire nwumu we kekeke life and color when nyina ne say emra ye koduru danchira Dormaahene oso danchira hene ono so sabia ono ne hye na ase ba mienu baba nkontokwa non aggression part ye nuan ma santefo sa amre be wei na kese banye nipa ba ko ya kokuo bi ababoboboba na baka be ho abom beti be ho free ntim jakari ho baka pe yi ase mbo asa wate ntim jakari ofa ne mane okoya de okogu okobo no ofe yi ase mbo emra sa ye nuanum a make ba se beti be ho free den kirahene ne ba mane bi ba po ye sa ma ko nsia nti na ya tie ho ne ye de ho de a sa mane no ye ne ba ba de ye ba bo so ntokwa mbo a man na ba ne hefo Dormaahene bentra ba bi o ya bo nsia say 0 ba 7 nana hono ndi besi kametuma to aso 7-1 no what is say chechire besi bantuma krotia honte za 7 no Dormaafo ya ne ma ne ba he nka sa hene na oba ya no ya de ye twa ne tihye o ni ti ne da so da Dormaahene na ne kete no oni onu anu mu no ba bia yesi ye ne nti sa 7 na ode aba na nye ono nkwa na ye de to ho ye ku miensa matie amanhene a be wo soro ya na yiri boko na ba boga Dormaahene gonja ho ene Ghana ba bia mente se ba manhene bi oni bi kun ye daba ko amanhene miensa titentem menti bi da je Dormaahene na we life and color obri ye boa tem
otie kenten otoso baako mwa acha say unse ne baako nya ofenso tem ya onwa wa pebo so hene na domafo na na ba ho no na otoso miensa no ne ba ni giye uni ne ntia ba ni giye ye na na ba ko ogwa kwaje nchene nam ena atuduro na ohwe madodo no ba kwa ba ka kire na ebe agba tabe nti emra bade ne tu fom na ono ne bani age na nwa ahwa ba de ho ba kasa ba ko na odika no ne wani age na mo me ka we nyina kire ho se ho abakosem ho ne mfie mako emra ho pe ba bi atena no it take 250 years ahanu adronum ansa na ho ba betena doman nkro hine bia ni ho timide ho hine kase etofom mboa na ho nka ho abakosem nti na binum tunewo abafra ne sai kompo anochi odua kum ebi wo hu kuro ngwa kumawu na bi kumase na nyeye baboa baka kumase a na me kira nwase life and color aya bajadwuma ya na obete emra ya duru ba bi a abafra na Asanteman no sama di kana ka se na dankyira hene ne hwo kumase fo ne ba hye dankyira ase na bani betwitwaja de ma dankyira hene akuma ase ne nso se na ba sesa no bada osu nti wan se ba sesa no akuma ase hene anya kum baboa na ba ma so se na abadwuma ne ba yaw we hene a unim ade no tinkenkane no unim mra wo unim bibia unso bibia me ka de asia ya ba ma so tete no ne penti ni ho penti no bada ntwoma ne ye ba ma so bada ntwoma ne kwama dankyira hene na bada akwabada ne wana bada penti Asantefo no na so ya domani na wa ya nwa semse ne wo wonka na obebu hu abomfia na oduru ba bia na bi ne bada ba ho tete he bia de ne ho tete do Ghana ha ya domafo nko en ba ho tete nana maka ne se ya wie nimsa ne ntia ngro ha de nimsa chiame aka dada medin de nana boachi ansa de bra me ni asko man po hene me anso me